mechi adofo a mo platform no so nyina se muhu ye maami ya na se muhu ya nkasa wa ha ye wo Kumase ye branch na a main branch Kumase no aha bebi ewe eye sere so adeja ya ba ensuo kese ba ko a ewa ha ensuo ya yegina ho ye frɛ ne enkwa ennim yenua ba ko atukwan ewa manane na okoduru ho no in fact niema nkoye ma no eninti ote ye maami nka emma odi ahopoporo enne gidie efre ne maame emma ne maame efinkran abeka yensa awa ha anwumre ya na maame tena asehwehwe emu no wahu se eye yawudie bi a ewo maame ne mu ewo nkwala no ho ene de ohawe ni amane yi aba na kire se ewo se eye hunhun mu adwumanti no yetu anamo ne yeba nsuo kase yi ho ne yeba besre se nia yebe ye no adane bo a yeba bebo amana nadwi no onhu ye mobo no ngina yechi no nta yechi adane bo na yebebo no ewo se yawudie na ewo maame nim ti yeba besre enu ti yeba besa nsuo ya ye frɛ ne enkwani mu no na ye de akwa ye maame no de adware ama yawudie biara ewo ne mu wo ne ba no ho ama niema nkoyie ma no eniema atoto yie nti yeba besre afre ye nsuo kase yi ho na ya sere ne na ya sabidi akofie ne ye de akoma ye maame no mo de adware agina ho ama ne ba no na ya wudie biara hye maame ne mu ama maame ne ne ba na ogwa kontrom ne niema nkoye ma no eniema ahyase aye nti mo hwe kwan aye fa so se wo kosansuo a ana obi kire wakwankyere se kona kosansuo bi fa bra enye wo kogina nsuo no ho ana wafa wo roba na ade abom na wo sew amamre bi wo ho e wo se wo de tutu kwan e wo se wo sere esanse sa wo ho e wo mma wo no mma hyedem a obi ntumi mbebo nwura ho mfa ne pɛ mfa wo ba ne ba ko mfa nkɔ e wo abra on sere kwan wo ho wo de kwa a enye yie nti mo hwe kwan a ye maame fa so na wasere nsuo iso osere no omma ne ho kwan na onsansuo ni bi mfa nkɔ ya ade eno na ye maame te hɔ a ɔye no osere nsuo no ɔde ani die ma no sansa ha ye ɔno so ni fie nie nsuo no ne office nie ne dan ni fie ni nti wontumi mfi abonten emfa wo pɛ mfa rubber mabom se wo sade akɔbɔ abra wo nsere ne kwan eyesa ne wo de koye na enye nti so obi kira wo se kokɔ sansuo bi wo baabi fa bra wo koduru hɔ a eya amamre bi wo hɔ esese wo je na wa ma wo ho kwan ema wasa akɔ se na ebe ya ne wo de koye no so ebe ye na awie mu die eno na ye maame no wodi kan aye no